Yeah, this one in here. But I say, oh, Onyankopɔn sunsun ɔbɔ adeɛ nyansan mu na pede chiama ewiase afa na nyinaa sɛ Onyame sunsun enka mo. Baabi a megyina wohwɛ a yegyina baabi a yegyina no yɛ akwantu asase so. Meka akwantu asase na aka kurapem kasa. Agye sɛ wɔn amadwemmafoɔ ɛna ɛbɛte asase. Na ebi te ase nso de a yɛbɛka ne sin sɛ megyina ɔman na musiɛ. Na aduro a ɛnyɛ sɛ bi a bɛpɛ biribi wɔ ha. Nipa nte ase nipa adwene ɛyɛ different. Aduro a mehwehwɛ no ebi wɔ ha. Ɛno nti na mawura ha. Asɛbesɛbe wowura Bible sɛ wobɛwura ɔhoɔdenfo fie a agye sɛ yɛakyekyere no. Tio wobɛwura ɔhoɔdenfo fie a agye sɛ ɔkyekyere no. Asɛ watumi wura hɔ. Ɛno nti yɛasrɛ yɛ papa panin na ɔde yɛwura ha. Ɔmo na ɛwɔ nimdeɛ ne nyansa. Hwɛ ha ɛyɛ ɔmo dea. Na wohwɛ ha bo sɛ borɔde kɛseɛ nso na anyini twetwee na musie borɔde hwɛ ne fɛ. Na we wohwɛ a wonya kontomire ni ngugu so ata wonya ne pɛpɛpɛ. Wonya borɔde no. Zumri kakra bra na amanfo amusie borɔde na kɔ no. Ɛno gye sɛ nipa na yɛsie no hɔ a yɛde sie no so no. Odi de ɔhɛbe hɔ. Aha, ata yɛkɔ ha ya. Ɛyɛ sɛ aduro si mi nkyɛn yɛ koko aduro. Wei koko aduro. Wobɛ mpanifo a nkyɛn a they whistle to your ears. Wobɛ mpanifo nkyɛn a they whistle to your ears. And they are whistle to my ears. And I'm learning so much from the elder people like my senior brother, like my father. Let me go to that way. Now, yepe aduro no whistle to our ears. Say, wait, meba, where do my way and air me fe? Nti me di we chow ba wiase nyina hu hwew asante fo frɛ no koko akuapem frɛ no ɔpɛ na ɛnyɛ na ahaban na meka ho asɛm ase no njorofo gibrɛ na to bo ase high attention TV ni a we me no baka sakakra bi na Kwemba Foundation abo achi dom e ba to tie ni ye ebie ase ɛna yɛ adwuma no a ɛsa koko yare no na metwa so ebra ya tubi awie no mepɛ sɛ yɛbɛtoa so na me akyerɛw sɛ ne sitie wo akoko agye wabɔ so koko ama obɛma mu ayɛ mmerɛ koko ama wo sperm ayɛ mmerɛ ɔrɔfo ya me kan sɛ to boas memprɛ wo na mu sɛ Nyankopɔn yɛ ɔboafo yɛ ɔdomfo a na ɔde bi adua mu no ɛbɛfa so na bi agye frodifo ntwi ɛwɔ ahama wɔ so 0543 41 91 60. If I chose 0553 40 14. If I chose Chinasi say a nature pet and Unyanko Twedi Ampo or the Adomie, my nya ayarso. A running shroud, no Jebra, men my home pro, near commercial brick bar, with the Bibachel, Senia, at the for a commercial breaker, yaba. Ade American, a bini kitami. We Senia a Santa Fork friend Kuku, maybe a crapping friend open, Nas Nebini. Inti if I show work Okuno, obey to many moja. Only any moja. Utiminiano ani moja. Sabi. Oto yamfanya menstruation. Ebi ko toilet so mo den so koku toilet ni ko moja abana na odi orofo we ababoa wo ko toilet aboja wo bi ebi so na sesu bi tachi a fra me na me nkire wa kwan no yemwa ma atutwa no twedi apo Nyankopɔn onja wo sarada osoro eni hu nkurumbi osoro enye wadoye me pa to share video we ma odofo bi sanka bi wate na koko hwe low sperm count banyina gira koko so enyina hwe so
enyina hwee wokɔ toilet a 1 hour na wompie wotumi chima 45 minutes ansa na toilet de mra na wadi 1 hour ɔrɔfo frɛ me wate 0543 419160 na me kare sa haya attention ti fi asese onyame honhom ene wo kyɛfa onyame honhom ene wo boafo meda wase makrao bye bye